Abusia orehwe OFIE TV enkaebo a yensa ekan okwapememu ha na wotwe yawie na yede ebremu yi nia edikan okwapememu ha na no fida etwam no nananu madaroma abrewayi poma kwan mu kunti abusua ewe kropon afi won atumi de won odehye a opa no na woyiri na won asi no se omedi kunti abusua animu no akokire krura ade na akokire osiade yokwesi akufo so bi se yokuapehene ewo na hemfi na dwumadi na noye oye krunti hemia na noye otoso abien ono na odi anim afi abusua pan obakru mu ha obi afre no amas ono nso edimu ebi afi obia panyin a ogina mu ma abrewatia ono nso ewo enti yenhwe na ewo hobi edi hu seku kakra ti yentwa ho foni nkyerem na mo hwe se na ekoso ewo krapehene ahemfi Usiana tuchea ama mani biara ese wo yukurunti wona ye enti ne na no yi jira ha me de men hene chia iti se yekasa ide na mpenye tumi ede osahene boafo ansa otoso abiesa akokire okrapehene yenhye no so se eyinye nsuae onsuae ne mumu no wode no akokire ne se abusua kunti abusua no se won anya won apawo bi won ayi obi asi no mprimprin ti akase wode ne be kire mpakanfo na obesua na afi obabeka okrapehene ho na obefa ne tumi eni nabodin se okrapem krunti hene enti na ne efi ho enso ebaye ne abusua yenko yen enim nano ukuda etwam no o student bi a ono so wakobo bra na wasan abanachi ehu se hu hia se manfi methodist GHS anano akronfo ebowura won denim kosisa won niama bi no papa yi si waba mu akakra obetumi de aboa won ne se eye computers abai na nsen o si adesua nyina ene computers unim ICT ana oya cash nti papa yi atumi abomoden akoche won mufra yi computers ne boyeden pa okeka enam over 10,000 cedis enya asem ke 20 year ko hobby ma ode koyesa donation ema won yenhwe video no. How can it be that my God should die for me? Ayo, meda ofiefo ane omodwuma efo nyina ase papa na botaya enam so a ne de yebepie wa ha ne se eyade a adam akoma so ache esan se bi hu se wi aba fu wi ase na ewo no se bibia ya computer nso me ba o ha esan se bi school wa ha 1978 enti me ba na me hu se na woni na mo na tabia no computer no watch wo book mu keka won se da hu bi emfa ye practical sa na ha me pa enti no me dwunu ache bebre me wadwuma mu nyina na mpese minya amoa bi ni ade na nso anya kosi se me ba pension eye last year na me se no ade da makoma so amaka de se manya nipa ma wo ma bo me kra na mankasa mabo modin na maboa me ho na ba ye enti enu enti na ema me ba ya me de sa enuma yi ebeche mo fra wa Yenya computers na ahi mako anan almost about 220 million. Me ba na
ayi assemblyman o hanso say mekura na mate say wo say you akromfo aba be wia school na me say oh akromfo aba nso mo womtimu ye de dodo wo hwe school we ya ba twetwe wo yesa na ache say eye wo mobo nti no sa akromfo na be yesa no wo musi wo ntiase na wo musre boni fache esanse de o ye ne ntwa yi kura nti no ono nso ye na o se sa na ete dia ye bobo mode ya no wa say kanie ni ha nti na sa de ne banti o be seda o wa asase say ono nso ro ye na adesa ahanu aye han kakra nti na ono nso de street light no nso kan ho ma me bae no eno ne ade a eba madwene mu say nti no wire screen na wa ba twetwe wo fam ina ne na computers ayi desktop computers is word send was sawa na word kwani nti no my examine headmistress beka na se ebenya security man bi a obewa ha anadwori nyina na bosumi wu na se yen entoboa kakra no yen so ye de amano na amana tumi afie school ha yi Sunday esanka asoro na afie school na bua school ni yi papa but we nim won so wo hawo nti ye de abaye a ye bie kwan se de aman me wo gidi wa wi se se ebeka won so akoma na wo mawu se yumadi biara a wodi no ese wodi school no so ye dai e ka ho esanse school no na wo mufimu a wo meba asoro ho no na asoro ne yo mane ade no ebi wo ha ye ntwa so ne yemfa amoa enipa no omofra no e wo school And I need Jano Mamu Achimbium. Okay, thank you. Good morning to you all. Yeah, I think today is a very special occasion, and we are so happy that we've got these gifts from Mr. Justice Osei Bonsie, known as Kwamnosei. Am I right? Good. Major Municipal Director Anemu, Mr. Lawrence Ja. Na mada Mr. Bonsie Asibebre. Say ye wo nkrofo kakra wo kuma Mr. Bonsie wo yi a nka ye schools ebe ye kra behwe. Ebe sere nyame se be bia onye fi ye bia no nyame nhye na nemu. Na the next time obeba no enye kese bebre ensinse. God. Ye be sere nso se Awurade bekoso abone ho ban. Ama na hoɔden ama ne nkwanda tenten na bebia onya we fi ye no nyame nhye na namu bebre. Begin the Honorable Eric Asario Pare. Assemblyman for Radio Lecturer Yamanfi. It's a dinner to do not frame Honorable Fifi. And I pay Ayamanije Ayaman say Yaba school ha na Jumeji say across. I'm say young papa be your students. And I pay what my brain for computers are. Ya in say we are sending econo. Acquire IT, you know. Na school no so here be now what the show and pay no. Ano pay na babeboa emanije eyamawowa nani twam no so me so no aka one light asem nya nti so abrown su light bi a me say one famous school a na school a emright sina be ya akonfo ni ade a water be ha won no it be ma tell be make any say me show bi o buy especially Mr. Osaya the competency abadom yen na make bi o say obi e ka akoma mathematics GHS I want at junction e ka akoma na utwam wa na bibia opese de bebo school so wo de bayen ani beje ni ade wase na me sure bia you enti na nea ewo efi manfi methodist GHS enso eba ye ne ye bompa ye se bibisa ahya so no obetuatua so abase nea nana chidom hene hyase no ni mpa ebo obo ani se ne mabisa ebe hyase aba afi so wo frɛ ankrankran bia ne obi biara meka ne se all student a wo fa sukuu yi nsɛm se wo mbra na wo be ye sukuu no emwai yako yanimu no mobeka ya na ye time am updates pa wo ekropon ademi park astrotefa na wo ye no wo share park no ase no nipa bebre na kire won adwen ebi se yende ye payen green grass na
bi nso si da bi say bibia mredan na nso wadan hu bi astrotef na ba obi aye nti den na green grass no ampa mpanyin nso dwendwen ho na wo hu say hu hia say wo ye no astrotef ti ye ka say wo guso eno na ye sisa ye mfiri se ye nkọ park no so ye ne nkọhwe senia ye ka say baby a abedu ye kwa no so ampa utumi hu say contractor no abadwuma papa park no ye kasa no eno ye fanto na mo de mo hwe senia park no sei akodu ye hu say park no astrotef pepepe won agye hu nyina na eyi no emu so esen ni normal ones na ye hu no emu so afei wo resistance a utumi hu say behwa adefo no a obeba park no so no benya baabi atena nti ye hwa utumi hu say enche bia ye park no ebi obewie besi ne yensa intumi nka contractor no ye ne momu no kakra yedu hwa ye hu no eno na ye twade akyerɛ nti na kropon Ademi Park yesi won ase no wo ende no nia akoduni se mope astrotef no se green grass na no se bebi adu yiye se tracks a eni hu mprempren se stance a wodi raise ho asem bi a wo no obetumi de wo comment aba wo comment section ho na ye behwe na ya kenkan na ye di hu dwuma da foforo yenko yanim Larteh Kubease fo de won yaudi ato media houses bebre animu a wo kire se enkoye ma won kra enkoye be ye mfihia bebre ni na won amene saa asemu ya na fede wo sese nsu tai aponkyereni a oji horo me fam nkwachi kakra be ye busumi a etwa mu ni mu no wo free press conference a samchefo be ye aduonu a wo free won yen yakobi na press conference nechi no ye hu hia se ye de betwere ho ansa na ye bebo mpanyin amane se beye na saa asemu yi wo behwe na nka wo be fa kwan bi so aka na asomdwe beba ne tie watwa mu ane se Larteh Kubease fusi Larteh kro no da ho no eni ohene Larteh kro no eye nta esono Kubease ena esoro ahenase nti Kubease henenko ena ahenase henenko nanso nansen ohwe media houses no report news bia from memu betia na sabia duasa ohene pon a owo ho oye Benkumhene no wo ma no title na wo frɛ no Lartehene eye enyine asedu okọ ababio wo frɛ no Lartehene na eno na wo se wodwene ho a won ti ase na won pɛ no saa nso na won aka no bokwa emi se mpanyin impese wo de won asem no ebedi dwuma enti wo de free press conference a edikan na to so wo yes wo be ye demonstration kura nso na ehudwei na fe asan ama ne ho mere so na nua ada ebutu a wo butu wo Larteh mpanyin esene yen videos bia na yewura wadaroma eye Benkumhene na ne kasemu no ono ankasa ekan se eye Lartehene title no de enyo no o German hu eno no enye ono no o German hu a okan na ebi mu ntiase no eye title a eda ho a oboni fita ema no award enyo no ne momu no ne obedi na ade mmiri bi no wo man sa award as king of Larteh nti ono no okan odika eno na Kubease fo no so hwa no si dabi na abakwasem de ayabakwasem na moma ye nyira yabakwasem na workers wo bachichiri nsemu a ede oman no ebekwa chipi nti yenhwe OFIE TV ebeto ye nim no nso ye duedue mu kakra yenhwa de yekope gazette a wo de gazette ohini bia wo gazette no ma o title a bata wo gazette no ho gazette no wo title no bata ho na ne yehu ni se Benkumhene no oye Benkumhene eno no kwa ye supreme kra sen Lartehene no na wo hwe Benkumhene nchen ya ye de gazette no ebeto so na yenhwe mijemi di se ko traditional council nso ya eno ni din a title a wo de man no enti enyine esedi okwa bebi no ni din na ewo ho no tumu se Benkumhene ne de ewo ho ne mo won anye no Lartehene ewo gazette ne so oye no Larteh ahenase hene yo Larteh ahenase hene nti se krono ye nta na eso ahenase hene na esoro Kubease hene na fe achiri media houses no yekofa news no report ni ye man din Lartehene a bijemi di se Kubease hene no to obedi ho yawo
obedi ho yaw eno ne nam so a kuruma no kubasefo no epigya wo ya wo be yes a press conference na yam pese ye de beto abontin na bekwa ye se latekura nyo ekura pem de bibia beba na ye basa basa ne ye no se ye mpese sansem no beba abontin pi enti yam famba no nemmum ɛwɔ sɛ mpanyin hwɛ na saa asɛm wɔka ɛsiane sɛ wo sɛ nsu taa pɔnkyɛne a ɔgye horɔ asɛm wɔ yi yɛ asɛm a traditional council bɛtumi aka na ɛde asomdwie bɛba koraa wɔka no bɔkɔbɔkɔ yi ebia na ɔkyena bi wɔn akɔfa kwan foforɔ bi so na ɛde oyɛni bi aba mɛsrɛ kubasefo nso sɛ mo asɛm yi mohwɛ na ne ɛkɔ so no nyɛ mo da yɛwɔ panyin ɛwɔ kuapema mu ha sɛ yɛwɔ wura o kuapehene wɔ hɔ ɔno na ɔyɛ president of the traditional council timigye mi di sɛ mo asɛm yi mo file na mo de kɔ traditional council a gye mi di yie paa sɛ nananom betumi ahwɛ na wɔn aka asɛm yi korakora evidence bebree ni ade wɔ hɔ a wɔde aba na wɔhwɛ sɛ nka yɛnhwɛ na but yɛhwɛ asomdwe yɛhwɛ sɛ asɛm yi mpanyin ankasa bɛhwɛ na wɔbɛtu wɔn nan atiam na wɔbɛka na ɛso betwa korakora enti ati kubasefo asɛm wɔde ban na megye mi sɛ enyina de ɔno de sɛ na minim enyina no ɔnyɛ power drunkard ɔnyɛ obi a ɔsesa otumi ɛbɔ ne so ebia sometimes media houses no yɛn reportages na ɛde some mistakes ne ɛba wɔ refer yɛn to video bi a 2 years ago ojura video ana advert bi ana yɛyɛ na sɛ Benkumhene akyi no wɔkɔma no Lartehene nti yɛ render apology enye ye na ye video ne de na eba no onso ofie odwura ho ade de yen na enam yen so ye share ti wodi ho yaw nti Larteh Kubasefo monfa nchen sisi ye a ye hu nokware no ye behwe na fi ne kɔ no ye address a ye be hu se ne ye de title bia until say traditional council ebegya tum say enyina esidi okɔ e Benkumhene ono na Lartehene say traditional council je tum say ye ne eni ho asɛm ana ne gazette no wɔsesa no na wo ye Lartehene fair enough you ni ho asɛm bia ye be ye no Lartehene but until then no ye hu se oye Larteh ahena se hene ana ye wo Larteh Kubase hene oye enyine agemfina enti na nea wo Larteh enso ne abuzu ha yo fie TV kakra ye sakan na wotwe yi mu ene ye abrɛw na wotwe awie no bomoden na hwe fie TV wo hwe yen a na video bi se ba na wacheche na ofoforo nso enya bi ahwe wo hwe yen wo Facebook OFIE TV sanso na ye fi ha eda YouTube eno so ye OFIE TV na ye sanso de appeal so e wo TikTok eno so OFIE TV Instagram so nsa be kan de eno so OFIE TV se so X Twitter se won asesa na ye X ho nso ye cheche nkakra na abusua no atumi aye kese upese woni yen edigwan so a yen number no ye 0548550796 ofre yen a ye beje so na ye ne wadigwa odwareba ahosesie ben na woro ye de atwen odwura me no ka sei aka na wotwe be ye num ese ye bu ba kokon ye si fufurum ye ne ye ko na aka nan enche bia na odwareba ye momode ne hwe ye husu yi na afe no beto yen ye ndi odwura no fe na ensen ye ho nkɔ nsambra ye nsansu enibiom kosi se sa abre no beba no makram